say. Yeah, na also Adumna. Nyame encha de obi amoin sa usia be hu na fe so ya na ko bi am no mko tena ye adesua no bebre emfitiase no ai Ronisi Foundation na ya na wa nya foundation na woko onimu a na never etwintwa wa na it said there say wa bon no obi ani ha obi am gaza onya bi nse o and I say I had to say there say bi wa bon no am gaza onya wa bon no asem fufraka as when you be so o kan say be dia otimi otimi kamate ene sabi tomato sabi matina na eti enema yakoso ebesi nde no dedi kan no eye nsonsonoeɛ a ɛda atwerɛdeɛ ɛne nnyegyeeɛ ntam. Ronisi, the difference between the letters and the sounds of the letters. Na atwerɛdeɛ no deɛ ɛyɛ language specific na kyerɛ sɛ kasa biara wɔ n'atwerɛdeɛ. Nanso so nnyegyeeɛ no deɛ ɛyɛ universal. Ewiase nyinaa gye atum sɛ sɛbi wotwerɛ a na wode to nsaeɛ mmienu ntam a na a no abɛda ne a abɛda ne nnyegyeeɛ. Ɛna wotwerɛ bɛ na wode to nsaeɛ mmienu ntam a na bɛ no abɛda ne nnyegyeeɛ ɛnyɛ bɛbio enti na abɛyɛ bo. Saa nso na Bruni atwerɛ bibi te sɛ anase obi asante kasa yɛde twerɛ adeɛ no a bɛdɛ e fɛgɛ no ɛsɛ sɛ yɛhwɛ ne yie ne yɛanka no a bo do e fo go woka saa na atwerɛdeɛ no wobɛdane no nnyegyeeɛ. Atwerɛdeɛ no maka sɛ ɛyɛ language specific kasa biara ɔne deɛ nti wohwɛ English a no ɔmo ka ne nti nanso so English ni kyerɛ letter a na ɔde to nsaeɛ mmienu ntam a ɛbɛdane nnyegyeeɛ a. Saa nnyegyeeɛ a no ɛna yɛ atu amanfoɔ fo sɛ ɛnsɛ sɛ ɛma ɔne atwerɛdeɛ a atwintwa wɔn anan mu nti atwerɛdeɛ a yɛde twerɛ asante kasa no ɛna yɛ a bɛ dɛ e fɛ gɛ hɛ i kɛ l o pɛ r sɛ tɛ u wɛ yɛ z vɛ. Ɛna yɛakyerɛkyerɛ mu sɛ kane no na z anaa z ɛne vɛ ɛnka yɛ atwerɛdeɛ no ho ɛsiane sɛ nea ɔde atwerɛdeɛ maa yɛn no kane no yɛfrɛ no ɔsɔfo Christian Christola na ɔyɛ ɔsɔfo ɛwɔ akuropɔn Presbyterian school mu ɛno so ayɛ ɔsɔfo ma asɔre no. Ɔno na ɔde abɛɛdɛ maa yɛn. Ɔno ara nso na ɔdii kan twerɛ Bible kɔɔtwii mu na ɔno nso so ɛne obi a Presbyterian asɔre nnwom nwoma no ɔno ɔtwerɛ ɛfa adwom bi te sɛ Onyankopɔn dom yɛn bɛhyira yɛn na te w'anim kyerɛ yɛn na hyira yɛn ɔno ɔtwerɛ Broni o ofiri Germany enti deɛ baayɛ sɛ ɔno obesua twi no in fact ɔmo hɔ no koraa deɛ no sua twi no ansa na ɔba ha Broni no sua twi wɔ hɔ awɔ Germany na wɔn wana kyerɛ no wɔmo wɔ department na ɔmo de sua twi no ɛwɔ Ghana foɔ na wo hɔ ana Germany na ɔba ha ɔbɛmiam ɔmo sua ɛno na ɛma ɔsɔfo yɛfɛ no RIS
Oba ayi a friend saying Christian Ball Castle. And now almost my school will be free. A Cropon school say Omonko Fanumra. Omokoena almost you are welcome, sir. You are welcome, sir. I want to bring it down and say money as you have for our movie a Cropon school pond muno ana. And I was you. And only tears are no bar. Nasa Brunino obe a church or a Presbyterian for as I did a tree, a call, friends say, or my abbey, or no one so no or tray dictionary decline. Our friend who say, the dictionary of the Asante Infantile language called Chi. Now, sa dictionary, no, a basin na obia ntimi entro bibia esen no kosi se owura bia e frɛ no asɛm kosi body o tro no ono so ne dictionary nanti ayi abɛɛdɛ no mo me hwɛ ne yie na ya mfa ankoye nnyegyeeɛ a bodo so obɛhwɛ yi a English no mo kan ABC titi Greek for de no mo kan alpha beta gamma epsilon pi saa kosi ayi omega atwerɛdeɛ no din no nti atwerɛdeɛ din deɛ ɛnsɛ sɛ yɛyɛ no a bodo ɛsɛ yɛ no a bɛɛdɛ bidamase ɛno akyi no yɛsua sɛdeɛ ɛyi atwerɛdeɛ no yɛde mmienu bom a ɛyɛ nsɛm te sɛ bi a bɛ aba kɛ aka se o so bi a he ho ansana ena atwerɛdeɛ mmiɛnsa sɛ bi a bɛ o aboa se u asua de u adua ɛno nso so yɛka ho asɛm ɛna yɛka deɛ boro saa mpo sɛ bi a kɛyɛ de akyikyideɛ bi a mpɛ a bɛ o a mpaboa bibi ti sɛ sɛ u a fɛ o ɔ asuafoɔ ɛna bibi ti sɛ o kɛ u a fɛ o ɔ okuafoɔ ɛno nso so yɛaka ho nsɛm na deɛ yɛka ne sɛ atwerɛdeɛ no de ntura a yɛde v ɛne z kaa yɛdeɛ no ho no sɛ kane no owura no a ɔma yɛn dictionary anaa ɔma yɛn abɛɛdɛ no wama asante ha a metie sɛ ɔhene kasa a wɔn a ɛwɔ n'akyiri no ɛka zion no sɛ wosupa a ɛyɛ z o zion another is zion ɛna afei nso so wanyɛ antum da sɛ ɛyi ɛberɛ bi bɛba a aman bi te sɛ Venezuela ɛbɛba sɛ Ghanafoɔ ayi asantefoɔ ntwerɛ sisi a asantefoɔ twerɛ Venezuela yɛbɛkyerɛ no sɛn yɛbɛkyerɛ no z ura Venezuela so nti ɔma bi te sɛ Zimbabwe ɛwɔ yɛn abibiman yiaa mu ɛne Zambia ɛno nso so wɔ yɛn abibiman yiaa mu ɛnso wotwerɛ Zimbabwe a na sɛ z no ɛni twi atwerɛdeɛ no mu a wontumi ntwerɛ gye sɛ wode s ɛnasɛ sɛ ɛno nso na akɔyɛ Zimbabwe yɛ saa na ɔmobɔ ɔmo man no din ɔmobɔ din Zimbabwe ɛna Zambia so ɔmobɔ din Zambia ɛnyɛ Zambia nti asanteni ɛtwerɛ a akwapim ne ɛtwerɛ a fanteni ɛtwerɛ a ɛsɛ ɔtwerɛ no z i mbɛ a bɛ wɛ Zimbabwe saa na ɛteɛ nti sesei bɔlangofoɔ akyiakyia mo na yɛde tu dwa sɛ obiara a ɔpɛ sɛ ɔyɛ biribi te sɛ sini
na yɛkyerɛ aseɛ ɛkɔ akasa biara yɛtwi nko a ɛyɛ English, France kasa president France ɛne Africa hampo kasa ahoroɔ te sɛ bi nkran kasa anasɛ Yoruba kasa mu no wotumi ɛde bɛto yɛanim na yɛkyerɛ mu ma wo. Afei nso so sɛ wonya ɔhɔhɔ bi na kasa a ɔkɔka no ɛsɛ sɛ ɔka yɛ obi kyerɛ aseɛ prɛko pɛ ɛwɔ badwa mu ha ɛno nso so wobɛtumi de aba yɛbɛkyerɛkyerɛ yɛbɛma obi a kasa kyerɛseɛni a ɔwɔ kasa no ɔbɛkyerɛkyerɛ ɔkasa no aseɛ ama wɔ nti ɛno ɛna yɛde agya mo nti ɛfiri nyame boa a adwada ɛbɛyi yɛbɛsua nneɛma bi a ɛwɔ kasa no mu na yɛde ɛbɛ nso aka ho na yɛakyerɛkyerɛ mu sɛdeɛ ɛfata baabi a yɛduru yi yɛbɛbisabisa nkwadaa no sɛ nneɛma a yɛsua no wɔn kaekae bi a nti ɛda ase nana wombisa wo mmɔfra no sɛ nneɛma a yɛsuasua no ɛyɛ bia ɔmo kae bia nti no mmɔfra yi mmɔmmɔden a mato hu yi mɔmmerɛ na yes ante tin no wɔ yi timi nkete na kyɛ dɛ mɔboro yi gyalate dɛ meyɛ tin si hɔ na ɛnomdze mɔboro mmɔfra no wɔ yi mɔmmerɛ na mɔmmra mɛkyerɛ mu mbɛte mo mɛka deɛ moteyɛ ɛfiri yɛ nanaa no ɛfa twi akyerɛkyerɛ ɛho ɛno yɛ adeɛ ɛhia yɛ papaapa bisɛ wokɔ baabiaa ɛna meka no baabi a memefiri a meba no frɛ no sɛn programs manager Mr. Fuzi ɔyɛ ɔsoma afrɛm Fuzi asɛm na bɔmmɔden a ɔno ɔtumi ka sɛ ɔmo ka no mode fa kura sɛ anapa atayera ampa baabi a mefiri a meba no nyame adom sɛ da bi mekɔnam kokoo bi ase ma yɛsɛm sɛ mewɔ bi kokoko medi n'akyi na nagyae metia baako sɛ yɛse nsuo gu so a ne so ayɛ toro menim da metia aban baako no mapa metetɔ bɛɛ 20,000 na meduru kwam na me abrɛ a mebrɛɛ no meka sɛ na aberɛwa bi de nneɔma so no kɛntɛn bɛse dada ma megye na wo sɛ ma mebɛhwɛ m nneɔma agu mfoma deɛ nkɔ nti asɛm paa nkwalaa na mo te sɛn na wo deɛ na ɛbɔ wo ma so yi deɛ aba so no mbɛkuni o ayo nana aka nsɛm bebree afa Asante Adesua no ɔsɛ deɛ mote yɛ bia mo nkama no ti ɔspɛre ama m nana mpakyɛ o spɛre no ɔni twi din oh okay and there's a tree for you nikasa okay yo enye nana omo aba mo nana se wo be wo so na mo ina no ti enko Opemso Adesua Asempa na nkwa na agina omo wo no we wo abi hunu aka de Abesua era Abusua Abesua ya kon we na de me na mi Abesua pa
kewe a se o se e Nyina dwane. a kewe a se o se e akwansosem. Hey. Mumwe, my idea papa. Di chato. Kewe a te a be I se a. Kewe a te a be I se a. Akunya bede. Nkwanta bisa. Oh, bon sama ho. Yo. Ana nyame nhyira papa. Nyame emfa nkwane bi nka ho. Aburo bi so ka so bo medua. Emfa nkwane bi nka ho na nye kwateten na mufiri ho ebe ha ya adesua